keep him watching. For Dua. It's the kind one and course. And I was there to 2 and number 1 sabem fee head. Huh? See them big kind to Upamo Quasiana Pomo Dini, between our children. Yes, so you remember. Martin kids where we have a tea and mirror. You are another Kaya, but what do Kaya boom? And Master went to see and then what if I'm semi abo frat. I was it to me, remember what it. And I want to tell me. This will mess mirror. Then how? What it classy? Can I sorry? I let classy. Sorry, let classy. Maybe how? That's so dear channel, what it? Where? Maybe it's all how good to be. Men Pesaba Nam so not ever call a limiting am so the class. Let you the Yarda home, and I'm a Yarda home. So one a more to father. It do maybe my Casamumpo. We say, oh, woman, family free so. You have to make a way in the neighbor somewhat. We say, oh, Miame Kume. Say, no, my comfort ya. Na kende mimiti wi ase ma obebu manim kutube na wo pe na wan to bo ase ankusa ne ye na wugya hokọ ya ahye afa na wo betwere tuntum ne nyina gu ho ana ebedi wo bre mesira wa wadawroma ko papa fi said ye therefore ene wo tena se kaye wo tu na no egu ye therefore mu ya what you want to him for away. Therefore, what me done in pain, then worry be more Tom or Mark for what you need to keep one. What you need at all make us have a co-op, but the man at to mum like a mimi dinner, that's all. So I call worry, and you upon a dam. I should lay a wow soup and no by. And then I will be a boo room. When you be a was soon. I don't know very on what you know. Baby, my pesky cow, therefore, my twelve warrior of some and I come up. The moment, dear Macato say, Cache could do. Oh, Cache could do. What? Why, when you think me to say for 1 and 4. San when you see me at here. You know, Dana, you could not win. Sorry, my yes, son, I mean, you may be a co-op. Then, neither I'm not the cowboy. Some papa. That made me want me all class at any car. If you have another boom before. And I'm going to go boom for Adam. I bet the warrior and water that day. Okay, I'm not going to be see a penny pan, no, the ayano. Are they? Hey! Are they? See, dear, do ya buy another more? Who be cheer this? Who be few? I know who me are. Why I so dinner one no drink you. Why is saying be name pen and man? Oh, me, hey, I don't. I feel you know about. No, I bet bam me. One in your me, hey. I know nothing baby how an ayana. I'm not a bam. What a bum no kaki tubing coffee mano. Or kaki tubing confirm for you. And call by some secret who feel up. Follow me, eh? Oh, baby, how an to one no soon enough in a bunny was not able about woman enemies eh? Now I'm not know about dance. I know. Oh, and I know any more winning me. Honey, and one way. Oh, you always saw what tremble. Why you want to say? Oh, Bam may cry, won't we say, on your one or your mere.
Wamian say just why mean then no nothing get on go boom wow Timmy and then such as all must have a sibu my busy viewer no go body cramane Timmy bufu ya me by no catch as me can to say we are here of ni me we are here of no so ya bekasa Nindian did not Indian buy me can to say we are here of na adu me we are here of so na bekasa I don't hear. We are here for your tress. Am I in Casa? Why do you know our own female? Hey, I don't fefe. Ovidum be. Se me hu ana me ho Tommy. Si ya na me hwehwe me ho. Pia jamne ne je say what. Sere kai. Mama na sebe. Odi, enkomo ben na so no. Ya bi me ni nje ho ano. Oh. Woni si afika me no ti. Me papa mu se me no ti si ya. E wo ko fa asema ba. Oso ya na oso amanfo so me fe me ofi. Atom, nti wabufu a obuafu asekire ni. Atom, baby o. Se sisi e sama sumo obi nso amana amba me frewa. Tebe den ehia. Ukuro ya wo se pese o papa ebe hu se me no wo ho. Waka kire me se hwe na ma ofi ho no. Sisi ya na me ma ofi ho no. Na se ma sumo obi a. Atom, lesi na se me no mi no yentimi nhia o. Na so yes I would miss me to asimo. Enti na me so me kasa no. Se me do beto asemi. Ene ni ade etwa to a eye me anomeye. Pe wasem esrew. Sisi wo so mo bi na obefie wo so obefre me. Na obeto me papa. Na ni pa nso ko kire mu kire ne se wo na wo so ma se ye me frɛ me a. Wa hwede ebesi. Nyabutre. Yenye ni sei. Sisi ya no. Se me sumo obi ma ne befrɛ wa. Na pese obeka asem baako ade a kyerɛw. Srewada. So hunya tisa asem pe. Hunu se me. Ana me tonkra. Hwɛ. Edue kura ampo. Yebetimi didue. Yebeka asem de bi afadua yi. Sese. En se nipa ne ba asem obeka kyerɛw ne se. Edua ye fe. Edua na efe. Ai. Onse wonti ase. Saa na se ofoforo bi nso ti a onte de ye kana se. Me no mi no pe na beti yankomo ya se. Asma mi ken. Se to aso no. Machi. Ndi sro. Abere bia obi beba na oba baba fro no. Obi na no ka se edua ye fe adom. Edua ye fe. Onya kape. Hunu se ahaya na magina. Edi atwen wo. Aka mate. Nse no beboa. Ono beboa se ube mama bebo mi din. Se o frame. Yay, we da na me penu. So sire se ya na je se wa ma o sekura agum ne. O se agum ben. Nta wa se ben agum. Nti wo hwe. Mide. Yenya ne penna ni jawo na ko. Pese ebia. Bibi hu shi jina ase na akobo papa ma me pa ma ni bia ma. So, na wo konso a ya hwe bi chas ma me ka chero. Ati. Hey. Adom. Se meni mo di ma bina di akoro he. Anu ye ni pop woni ni. This is it. Bia yo fe. Se babe sia ni bia bi ase. No akoye ya mama ya akora ketua. Hey! Won say osuma mo. Obaka chese me mbe from na me ma. Wo ka chese me nka ncho te bia yo fe na me ni se bia yo fe yi nyina ase kire ni o. Na adom. Mpa bunu ba die.
Oka me nko a me nkura dwene a. Nka no he. Nka hweye na wanware no. Hweye na wanware no. Mmo ndi na nani mani ni no kure nie. Be uta no kore ni mirika se wo ho. Nti no anu mo odode be ka se dom dopa se be ma doba yi na kumam doba kopem se ban se yade mu owo mu nkwamu odoba he sa do hia bi na no wo ma. Nanso wo nangu se nanso ya be so nanso se de nipa si wuni ma mi nsa wokru han anu onyane se wo wi se bie ni wa obeka se obetwene obeka se ne ba na sabi ni wi bi mfa ne nsa nko hejam onsi sa wo Loba. Ano de odomi. mi hu bi da kron ha mi hu be ma odoba te sa no da no wo mai meje di se wi ase kura sa do ye bi mada nja hu ni hu di kan be yensen na ho ebe yensen na ho kron ha no de do de mia ma so na hwe woni ma bebire wa ye se do he wo ma he wo ye pefe nkaye bi eni ho wo ye fita nanso ne maame he o tuka nanso ye ba be hwa no wa ye se pretese no wa ye se bebire se wo ti me de me abom se ye hu de be ya fa hu wo si mbetu fu se kwati asere chanku bebe kuwa maame kuwa oyi nyene maame anu maame wo obekuwa nti mi anu he se mi wu se anu amani abere a are Pia. Brumba. Pia. Baba ka chama sio Brumba, fawontia. Brumba, dinao. Fawontia. Brumba, una obo me banu eti so pam. Brumba, da be na wo hia se bedi empenasem. Wa be jina mu finfin, una ye ntendina fo me boa. papa da fio Wo me mani abra me pese me dum eja awo ewu me buchia mu na ntima baba ma ba ni mu no wo be keka shim na ade wa no efitem fufu eja ni nso nye sa abi ayi rembe ma bojam roba wo mie wa no ama me nkasa me di me nsa bebo wa no so mu anu apai me me so so nkrosu aba madaka mu ama ko fada kana bi se bontin ne mu ni ma no ma baba ma wi aboboja ko su no wo di ntafre e ba be gu adaka ni no ma sa be pai so nkrosu Nkuma na emi derodo. Tuaso na mintie bi. Tuaso. Na wo. Se bi tufu na se wo si wuntie a. Ifi ene kono. Se obehu me sifita we no, ensi biemu da. Obehu me bia ne mani asoko se jasrama. Me tufu a wuntie. Wo ye die nipa. Ah? Adame ka kire o se sabi se oni ojejentwie ebe tonyum adi agoro asere no. Eni badwen ma ensu. Enam de bia se wunti me ka se mti bia tire wa wunti wo se masem wo na bi so papa eni jase hene anya hweku anyansa ewo ni tim no obeponi bibia ma wo na se wo onyanko ni otwea ada me hu se wa bafia no biemu no broba na kutu na me no tintin ape nya bo atwede se kotoko kwatire bi ka tire no fiako Hweye na panyifo si oba se onyini a na opabro ho enti sa we ne ka de pabori pa ne be tutu okay o ben kan o fi Danwa no we Danwa mama na obesi na take hisa Mabodam, my dream yajuma. Etimi na mana me tietiem. Tell me we fie na me tietiem. Danwa. Sa. Etu anya nso bia nfa jantia antwa te wo yon. Debi upe baby a wosu abemu a, prepoje na akwa wosu abemu. My dream no ate. Nyensa bia ni mitri magimi. Se na wuhu ne se magimi no. Etimi na ma na me tietiem. Me na mana me tietiem ba. Danwa. Sabi mpedi ese wenye nso bi afa jantia
ɛntwa sɛ wɔyɔ dabi wopɛ baabi awoso abɛ mu a fɛ pogya na awoso abɛ mu na wodwen sɛ wofa gya ase so ama nea ɛyɛ me dea no wagye afiri me nsɛm meboa wokɔbɔ gya ase amanneɛ no wokɔbɔ na amanneɛ sɛ kɔmma metwa me ti na deɛ ɛyɛ me dea no ɛnhyi mu anaa ɛmmoa nyinaa mfa wɔn nsa mmra a ɔkotere social media ni woanyɛ obiara mfa masema kɔ akɔda no sɛ gya ase bisa no ɔno mpo ɔde me ka no mangye bisa no ɔde me ka no mangye mempɛ no totɔn ɛmpɛ no no a maama no kasa bia sɛnea ɔhu ne sɛ magyi me mabɔ dam nti mekasa no me sika nti na baefa ade gu me nsɛm na me kɔ gya ase wɔ no ma wɔka nkyɛn sɛ ɔnka nkyɛn sɛ sika no kyɛ me o wɔka kyerɛ ne sɛ ɔnka kyerɛ sɛ ma me mmerɛ ade ma brɛ wɔde ade a hwɛ anade ade a ɛmfa me ho sɛ ɔka kyerɛ wɔ so no sɛ wɔnhunahuna kɔntwa amansa anaasɛ ɔka kyerɛ sɛ ɔntu kɔntwa amansafo ɛno ɔtwe agyanka ɛnyɛ ma asɛm me sika wɔ yi fama me meni bi da hɔ yei danoa wote sɛe na me sɛ meni bi da hɔ nɛ enti wano yɛ dendenden a wotu so sɛ mabɔ dam busa me sɛ mentiatam na nti sika no bi nna hɔ ɛna wonya akukuduro no ɛsɛ nka menim sɛ sɛ bimpira biasa ansa no nofra ni bɛɛ na no dendenden sɛ meeto boɔ na nka ne nansi bi so wodi mfuturo koraa nansi bi so ɛna ano dendenden no danoa megye me sika ɛnyɛ sika wɔ nsɛm bɛku me ho o ma me nansa mede sika bɛma wo ye mema wo sɛe me sɛ ma me nansa danoa wobaa me fie hɔ na mema wo nansa sɛ nansa bra bɛgye sika na nka woamfo wo awu daabi wo ɛnka woanka wano wobaa yɛ wonyimni a w'anim ɛna mmuamua wo sɛ sɛ bimpira duasa agyinammɔ bi a ne nni awo agya no ɛnso wɔpo no ohomɔbɔmmɔbɔ ɛnna deɛ kyerɛ sɛ fidie kyi aboa ne sunko egya ne so ne sunko ɛnna deɛ mede sika no ma wode bi ahyewa no pipiripi ma yɛ tofo sɛ paa no ɛda nsom bɛka kyerɛ me sɛ nansa fa me sika ma me danoa yee woayɛ me enti woayɛ me ɛkɔ a de mefa so no ani enyan mefa kyɛw me sɛ ma nansa wode ɛkɔ danoa mebaɛ mayɛ wo mabo wode mebrɛ no wase danoa mepa kyɛw fa me sika ma me afei de mabu nkotoye mesɛ fa me sika ma me danoa fa me sika ma me mebaɛ na megyina so meyɛ wo mabu nkoto wopɛ sɛ meda kɔ a mɛda na wode me sika ma me danoa wada wo mamada fa me sika ma me danoa danoa fa bi me sɛ megyina hɔ no wɔno woyɛ yɛ mabu nkoto de sɛ mada fa me sika ma me obi kura etwema na so bi behu kura de wo yina na efe o be da ye busara de so de ma be da so bi de sika be bo wati o se nansa danoa o se nansa se nansa no so na me bra na me nsa anka me sika o be ti bobole bobo ni pa la wo ye bi sei Laura Viviana da Mara me casando. Ago bia. Nana bia. Ciao. Nana wadaroma really asa na anu nana no mudi nkomo ne bia ma be ha waka kyeme na enu anyina amante wonka ma hu so na de akyia to sese so a me hu won no se e ba be hwedi enti a ma hu ba na ase ugo adwuma so a wo yɛ adwuma yɛ mesere kwan na makɔ abere pamani masaba why ana paso wala woma maye ni amu sim bi tia wana
Adam. Ma. I'm machine. There was a pass and a film. I'm on I ain't it your house. It has to be. Why? Ano. Nye ofra ni nti na bae. Eh. Me ba se me no be di nka e twa to. Ah. Isan se yenti bia. Me be ware nti amwa. Adam. Nti o da me no mi ni ya che no. Ko bo ato agu. Wanti. Nti am wanti. Ah. Adam, ni se me do me pa cho. Ke ni pe ni se. Se ba ni so a, enya. So we jam ho a me hu de na ye me ho me pa cho. Ano. Woni se nya nne. Papa na ehye me, se no ware nti amwa. Ni so ni anu ye bia. Ni so ti ase wate. Ni say, oh don't you mo. Ano mo nya dia wo don't you mo, wonni. No na dom. Zo ni zan papa mpe wase. Nti be de na ware na ye yi. Nti ni so. Ya sie. Be ye yi ni so, ma wa ba mu bo wate. So. Adumo ni ma de nyina. Dum se ufri ni sa. Ku wa cho, me pa cho. So wate. Adom be so. But in here, you be your man, what it is. So, because I catch your papa say, it's in the once now. Oh, don't know, catch no. Why? I know. It's true. Semase. And then me pay, me say me worry into amwa. What if when you should chrome hand me say, I bet your opinion be one in Nancy. I don't. Maybe can share and son and maybe I'll be so good. Mashema bre na ye wo na me yi wo. Sira wate. Nja me ho me pa cho. Ni obia wonim sa. Ni pefe se ni obia. Ache wo sira wate. Adom. I'm so me to me share phone. Nti me bibia phone. So. Tu jame. So dem kai no. When you chrome how baby obehu ni bia de worry no. Adom na ye wo go. Ni papa ba obenya no wasan de ho ni ade o. Adom sira se ni papa dia. Ene peneso na ene mentina. Sira ba wa be mbu wa me ho wate. Nti e de wo papa e ka no. Nja me ho wai. Oba ma e basa. Sira o. Ano. Nti me bibia fa. Adom. Hey! Adom! Hey!